Who is not being fair? I am telling you about Alan. Sɛ Alan dwen Ghana ho a, eh, ɛna ɔdwen ne integrity ho a, ɛna ɔdwen anka daakye ɔkɔ election a, Mugabe, anka saa cash for seat no bae, sɛnea Kwadwo Yeboah kae no, me ne no gye, Kɔbɛ resign. megye to mu paa sɛ na Alan nni Ghana. Bɔne a yɛadi a na wonka ho. Nso wo firi aburokyire bɛtena parliament defend Eh, yɛ. ɔbaa no ne nkɔla no ka kyerɛ sɛ sɛ ne sɛ na ɔkɔ kyerɛkyerɛ mu tia Tie. parliament. Yɛfrɛ kyerɛ na ɔkɔ Tie. kyerɛkyerɛ mu. No, it happened. Yɛde economy ma Bawumia. Yɛpɛ nipa otumi kɔ parliament hɔ. Oh, Mr. Yeboah. Ɛnɛ ɛnɛ Mr. wɔno Yeboah. ɔkɔfa Ghana fo sika kɔtɔ drone. Mr. Drone bɛte hwe wɔ Yeboah. ayi Mr. ayi Yeboah, allow me. Ɛdabi ɛna mpɛ sɛ ɔyɛ awɛ. Hwɛ, ministry Ghana sa- economy yɛde hyɛ ministry a Bawumia yɛde nsa. hyɛ Sɛ Alan Bawumia nsa yɛ no. nipa papa paa nka nso a resign. Mugabe. Wobɛto dollar under 4 cedis. Mugabe. Dollar nanu ɛnuna ɛnuna mekɔ sɛ Obiara nim sɛ aba fam po no 12 Ghana cedis. Obiara nim si. Ghana economy yɛde ama wo wotu nim nimdeɛ biara wɔ wei ho. Obiara nim si Bawumia nyɛ finance minister. Ɛdɛ. Obiara nim si Chairman Bawumia of nyɛ economic finance management minister. team. Asɛm na Listen. wɔka no wɔn nyinaa hyɛ n'ase. Yɛnkɔ Wotie wu anaa tie wu. sɛ yɛkɔ John Mahama parliament kora a, wanyɛ finance. hwɛ- Mmerɛ yɛde maa no no ɔtoto Ghana sikasɛm yie. Gabi, Asɛm censor bɛ na ɔnyɛ motion ɔka no. NDC minority for censor motion sɛ Bawumia na yɛ head of economic management team a, ɛna economy ne nkɔ yi a, anka minority for po bi apam no, anka Bawumia na ɔmbɛka sɛ wɔn resign. Asɛm bɛ hwɛ asɛm a wɔka. Bɔn mu de kɔ hyɛ. Hwɛ asɛm a hwɛ asɛm a wɔka. Asɛm bɛ na wɔka. Todo. Wɔsi wɔn sɛ ɛnyi minister ne fi hɔ. Baba Bawumia na wɔn nim sɛ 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 wɔn ahu adeɛ no wɔn ka ho. Wɔde ne nhyɛ ɛsɔ so ɔnyɛ ma. Ne tie wu. Maame nkɔ mɛ Ghana ɛ mɛ se na deɛ Bawumia kyɛ ne sɛ sɛ yɛ wie ama mu a ɛsɛ yɛ Alan ministry hɔ no, efi Ghana wei mu. Mugabe. Because sɛ yɛ bɛ sua adeɛ na Ɔmpɛ sɛ Bawumia ɔbɛtie. vice president, Mugabe. former vice president. Wompɛ sɛ Ne tie wobɛtie. wu. Tie, tie nyamesɛm. Ɛdeɛ nyamesɛm no, preaching papa bɛ na o preach. Mugabe, tie nyamesɛm. Preaching papa bɛ na o preach. Mese Ah. ministry hɔ no, wahu ɔwɔ 10 point agenda. Wɔn Trade ministry. ya. Wɔn wɔn. So wɔn mpo Wo na wokɔ kɔ website hɔ, kɔ Ministry of Trade website, 10 point agenda, mo mbɛka baako pa a watumi ayɛ. Ah, na wo. Ooo, nyabotrɛ, ɛnɛ dollar nkɔ yie, ɛ dollar nkɔ yie, ɛyɛ trade o, ɛyɛ trade. Dollar nkɔ yie, ɛyɛ trade. Hwɛ, Alan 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 Kyerematen a odi VW abɛto Ghana waba ne home use cars. Hey hey, Mugabe, ɛ Alan edi Volvo abɛto Ghana o, ɛ VW car o, na di akunfi juice ayi ayi Komenda Sugar Factory na wɔn yi Komenda Sugar Factory na ɛna wɔyɛ ne dɛ ɛ wode wode mi aba hɔ mpo afa so wa fast forward mi mpo de. Tie, Mugabe, one district one factory no, ɔka kyerɛ yɛ sɛ 176 ayɛ ready. Not a single one is operating, not a single one is operating. Ɛwɔ hefa? Ɛnyɛ sɛ wode list no bɛma me. List wode list no ɛba, list na wode ba, ɛnyɛ list na yɛ pɛ. Ɛnyɛ ministry bɛ na ɛhyɛ Bawumia ase. Fa Constitution of Ghana ma na bɛkyɛ minister de ahyɛ Bawumia ase. Fa constitution ni ba na ɛkyɛ ma bi a yɛde ahyɛ Bawumia nsa. Wọn na ka kyerɛ o, wọn na ka kyerɛ o. No, you are not being fair. Wo yɛ sɛ dɛ sɛ wo nim nea wo ka. The head of economic management team ɛna lead the IMF negotiations, true or false? Wo busa yɛn. Ɛ America kyerɛ o. Wɔbɔn ti na ɔmo na lead no because onim sɛ headmaster ti ewu onim hwee ti no saa na ɛbɛ tia sɛ ɛti sɛ bi wɔn bɛ read atwerɛ deɛ sɛ ɔlead. Kwadwo Gyan. Wọ́n sɛ Bawumia yɛ sabi ɔyɛ obi a Gyan nkonko di ase nkɔmɔ ne ndi nkɔmɔ pa. Sɛ wɔn sɛ Bawumia yɛ obi a Radio so ne ɛti. Wɔdwene ɛkɔ animu ɛtɛ deɛ ɛdwene kɔ animu. Kwadwo, Wọ́n mesi- sɛ kɛse ɔresign ɛnneɛma bi kɛse ɔresign. Why? Bawumia. Mesi gya nkonko ɛni dɛ mi ka kyerɛ sɛ Alan resignation no ɛnyɛ fɛ. Oh, Ɛnyɛ oh, truthful see what you are because talking ɔyɛ about. honest See what you are ɛna talking ɔpɛ so about. ɔ resign a Yɛte kuro wei mu. One district Ɔmampanin one Kufuor factory time, ɔmampanin Kufuor time, Ana, wɔn nim sɛ ɔma yɛ ɔma mo date na ɔmo de resign. Why? Akufo Addo ma date last year Ɛnyɛ na July. meka ɛnyɛ date a obi ɛnyɛ date obi ahyɛ obi so Obi obi ama ma resign. appointment sɛ me resign, what Ɛyɛ wo conscience. Conscience of what? Edwuma yɛ di ahyɛ wo nsa no. Wɔyɛ adwuma kyɛ minister biara. Edwuma bɛn na wayɛ? Minister bɛyi point one. Edwuma bɛn na Pick one wayɛ? minister apɛ fa mu more than Edwuma bɛn na Alan. wayɛ? No, sɛ edwuma wayɛ. Ebi na mi juma Akunfi Juice me ne wo ba yɛ to Na obi ne mu yɛ no. one district one factory wo sɛ Akunfi Juice. Ah, Akunfi na Juice ɛyɛ under who? ɛne pɛ Ɛyɛ de under one who? district. Ɛyɛ under who? One district one factory no, how many Bawumia districts na kɔfa ɛwɔ? drone ɔfa Ghana sika Yɛwɔ kɔtɔ over drone. 216 Wɔn wɔ districts. hospital yɛde mogya kɔ yɛde drone de akɔda. Yɛwɔ over Dabi o. Ɔda wɔn Drone nyinaa no ase. drone ɔde ɔde bi Yɛwɔ akɔ over hospital. 200 districts. Mese- Wosɔrɔ ahosɛ Akunfi Juice Sɛ dɔm ama wokɔ Akunfi a wotumi nka ase deɛ mbɛ na watumi aka. Bi ɔde Ghana sikasɛm bebree ayɛ no ayi. Jack, where are you? Wɔde nneɛma kɔ bobɔ overhead ase. Digi ɛfa Ghana fo sika ɛnɛ kɔsi sɛ deɛ wɔ ha yɛ nyinaa yusu bɔdi yɛ nyinaa kyɛkɛ a obi yusu ba omi awo enu. Obia yusu di obia wɔ GPS wɔ fie bɔ GPS address bɔ ofie ani GPS bɔ ofie ayi power FM ha yɛ pie yɛ pie power FM ha GPS address wɔ hɔ gya na wo kan kasi wo nim kasi wo nim. Hospital bɛɛ na ɔkyɛ drone. Na ano ɔkɔda 37 anaa yɛn akɔ 37. Yɛde statistics na yɛde figures abɛto yɛde indices abɛto hɔ ɛwɔ ti asɛm a meka no mesi. Bi nfa Ghana ma obi ahu sɛ Ala resignation de yɛ kan ɔmo Saa kurɔnfo wɔ adi Ghana so ama Ghana fo owu yɛ kan ogyina hɔ defend because of wo personal ɛyi selfish interest. Na ala nyɛ selfish anka ɔresign sɛ ɔbɛdi ayi ɔbɛdi president. Na Bawumia wonya adwuma. Ɔnyɛ selfish a ala nyɛ selfish a Mugabe ɔnyɛ selfish a sumu Ghana nyina ɔsɛ ma gya adwuma no ato hɔ tie o sumu Ghana nyina ɔsɛ ma gya adwuma no ato hɔ na ɛyɛ selfish sin saa nipa. Ɔnyɛ dɛ. Eh ɔnyɛ selfish. Nipa ɔma na appointment sɛ kasa menkumenya no ɛno na waka no wɔse hwan na ama no sɛ Nana Akufo-Addo ka kyerɛ ɔnyɛ July last na yɛ July wazae July na betwam yɛse July July na betwam yɛka no kora kyɛ watie eh do you get it nti mo deɛ kakra akɛsesɛm akɛsesɛm ɛna abɛyɛ mo dɛ sika kɛse 500 million egu NDC mo generator mu wɔ head office bibia nu a mo bɛyɛ nyɛ dwom ama ne tua. There's no program a NDC ayɛ no wɔ Ghana ha a wɔn ankɔgye sika amfi John Mahama hɔ. Na the same person election a monim sɛ ɔno na ɛba abɛ leadi mo no, mo so ɔnsan pɛ 500 million brɛ mo. Mo de bɛyɛ dɛn? Wɔn bɛdi asɛ no. Yɛkɔɛ no. Mugabe, sika mo de bɛ because ɔde ba mpo a sika mo ntumi nfa anyɛ hwee. Ɔyɛ wo kasa ɛne ɔnyɛ adwene. Mugabe, mo hwɛ ɛna no ɛna mo totɔ forms. Mo gye card mo gye dues eh mo ba bɛyɛ congress ɛna no Mahama na ɛsa bɛ srɛ sika Advert sika on TV. Eh ɛna ɔde boa mo 1 million me boa ka kyerɛ me he had to take John Dramani Mahama to beg before NDC mo tumi hold the congress mo agye sika no adi. Dues a mo gye yɛ, cars a mo tɔn yɛ, forms a mo tɔn yɛ nyina, mo di sika no. From from branch to constituency to region. Ba wan di a wo di yɛ dɛn? Na sɛ party no nneɛma bebree hɔ ɛ day to day we can see yɛn ɛne day to day no yɛ dɛn? Afei sɛ sɛ party no mma ha sɛ wɔn ba abɛwura ne wɔn. Day to day ɛ ɛ see we got we got to hold them accountable they must learn to be accountable. Sɛ within the party if they are very accountable to Ghanaians a then ɔmo bɛ di Ghana so a they will be accountable. If they refuse accountability at the party level ɔmo bɛ di Ghana so a they wouldn't be accountable. M'adwene ne sɛ sika na ɔmo gye no ɛ ɛ kyɛ sɛ nyansa nnim. Official wei maa yi o yɛ tete sɛ ba ɔmo di yɛ tete sɛ maka kyerɛ sɛ wei yɛ official ɛyɛ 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 nsɛntwerɛ adwuma ɛyɛ akɛ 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 nsɛntwerɛ adwuma grapevine discussions wom. Nsɛnkyerɛ adwuma eh 30% ɛyɛ yɛse yɛse Mugabe Yɛnkɔ Alan. Mesi nsɛnkyerɛ adwuma 30% yɛ yɛ na wei wɔ hɔ a wɔsi yɛnkɔ Alan NDC mu antumi anyɛ mu nneɛma yi a yɛbɛka. Alan deɛ na ɛyɛ breaking. Alan adwuma na ɔyɛ na wagyae. Yɛbɛka ɔyɛ adwuma na wagyae. Alan adwuma yɛbɛka Mugabe but for NDC see the road to 2024. Ɛnie o. Ɛni nie. Ɛkwan no so nie. Ɛhɔ ne ɛnam no. 2024 no ahyɛ aseɛ. Wei na mode kɔ 2024. Moambɔ mo bra yiye a, eh, mobɛsan adi mo dɔko no kwa. Nti yɛka kyerɛ mo a, momfiri mo aso, mommue mo aso, Maka ayi, monyɛ mo aso na Mugabe, montie. ɛhefa na so sɛ so kɔntɛso Amasaman? Mese. Menkae. Amasaman, mo a mokɔ Amasaman, moyɛ sure sɛ mowɔ sika na mobɛ file ansa ayɛ campaign? Mente. Tie. Wonte deɛ he? Mese, mese, Eh. wo, wo.